Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Therefore, and I other pain so the radiasi be brave. A rade at the young quan ache. Other pain so, Oma Yasa Banquem. Aya body of Frado pay. A Christo Mubru, no, Betty, and I no meal no sabre. What temen can't, na me so meton can't. Our for the case so. I am a son for Ujebra and now pay my bamunche. Messer say, Oba life on also about modern na a share video no, na a like my tapu screen so na like video no my na a share video no. Me therefore me no be dim komo kakra bi afa ya setena mu. Ma transie hunu se ewiase asetena brabo a yetum sesi ano edipa bebrebe ehia wo moboafo e wa brabom nipa bebre ehia wo moboafo e wa brabom bet ebewi ase no na nipa no afiri o monsa efa kese no a ejina semba ako ana niye bi so asa niye no na anopai me dofo a ohwe me pese me no edi ho nkomo na se sasu no bi ewu mu a bacho ani die ni ahobrasie mu watimi agtai ti asem ni ya anopai entwamu nko bia me ana me kama asem se eye oba bi na wabe pi ha sesi ana sabi oyi no hu gu abonten a kadodo no a ebe pa de kro no ahwe ye pa kwesi Ghana GH how are you bro man of God me wo ye pa Ewrade nsha baby biara wo enim se Ewrade adon so ho ye matrasie hunu se nipa bebrebe eluso mo chances our daily life wa ye wo mu yi de bia ye bompa ye se onyankopon nyi boafo ma ye de ye bia be yie de ye bia enye yie se nyame bie sa akwan na man a me ana me ka ma asem onyame de fani paso but the suni ban bi ene yete wasetran ne abrabo mu a esai ya brabo enyina so na se suru na no pay me pese me no di nkomo na enye su bia se abufu kwasi bro ni baka na se anga abufu eye honhom ba ko a bedofo a wo hwe me e wo wiase ha obonefo no enam so ede bo enemapa efiri ya brabom papa I want you to pray for my work. Yo brother me bompa ya mawate kuma to yem ora koso ani di asempa na chi na me do be ko nyankopon anim e wo mpa bom tika kuma to yem nyoma be yi ti asem na me pa chaw orofo ano payi me no kan yi bomodna na share video no mai ehia me pa tap screen, double tap the screen and share the video na mum follow ye page no emfamaye matransie hunu se yasetena mu no medofo wasetena mu na ansese wo sisi an ya wo honhom bia anasuban bia abebata nipa ya brabo ho a eboye ho ne mapa bebre tugu eboye ho ne mapa bebre tugu beta wia wonya nhunu yi eno na no payi me pese me ne udi ho nkomo kakra ohwe me profile ho no a ayen hihye se de biara Kristo de nkwa che na yete asenko ade a ebetime ni abeka nyame asem no kakra a kire ye ho nti nkwa ne mpabo na yeguso ebo se onyame beboaye ya me share me ye ne senka anopa 6 to 7
Anopa 6 to 7 and you beba live. But a brain yafa until you better send date no. Until say what beto me or life we so me sero me dofo ntwemo nko. Jina na so ni nti nyame asem na ebia enne no breakthrough day. Enne no ogiebda, enne ne nkwagye da. Ebia na enne ana onyankopon ebefa asempa we so amwanya dance. Amerofo yo Kumase ya. Yo Kumase ya soro o Santase ne Sokoban Good Village. Samia we mienu na ohwehwe me a obehume. Kumase Santase ana Kumase Sokoban Good Village. Ya wada bia ye mpabo ewo Kumase Santase ana da wukwere bia nso ye wo Sokoban Good Village. Bola Junction ebo mpaye. Merofo enkoma me ne wudi ne fa ni serious. Fani serious. Me no kasafa abufuo anger. Abufuo. Ti asemini ya no pepa, ma heda na mi ni baako abufuo. Eya mo baako a medofo. Se eno ba betena abufuo honhom. Eno ba betena eno ba betena egu aware. Yes, itimi gu aware. Se bufo hom eno betena menu aba fa hu ya wo begya wo kunu ya. Se bufo hom be eno betena bema wonu wote a ohwe wo a wabona dwempo kura se wobu okura bema wonu ne tie no wabona dwempo se okwakoye no ho ade but oba no kukubi wunimu ebenu mu a onu aduane ebenu mu a oni ne kunu na ebenu mu a efi ho onkase obi ho jemeso amen ebenu mu a chese eniema onsi ade bia sese oye ne fi ho as oba se die bia no ebufuo ni nti onya bi bema bu wona ne bufu a tai ne makura no a wo hwe wo ne makura wo nyankopon afo wo so afa no so ede na ba asase so no ebufu nti won hwe nkwara no on hwe nkwara no bedofo anopai me serew me no kasafa ebufu wi a megina so na me asem no so asere mpa abo ama every say obi na to na dwom say biribi ensi kwa ewo nipa abrabom si abrabom onyankopon yi boafo manipa bia nyankopon yi boafo emanipa bere wan hwe yi a wabufuo ebepam boafo bedofo a wa join life no share video no mai se wan hwe yi a okoko kuku bi ekita ono se wan hwe ni ya ebepam boafo afiri wabrabom na obeka se ye baifuo bi o de be share dumni adai but ne firi wan kasa and now control your anger. I'm pleading to you to control your anger. Onyankopon watesoro. Aye no nyoma nyina awie. Ano aye nhihye pa e de ato ho ama me no omie no. Nti anopai mesero. So obehwe wakoma yie. So obehwe wabufuo yie a. Oh. Onyankopon mo nyam betima dadi ama wo adwuma mu ho. Bedofo. Adwuma no a wo ye no a de bia wo kwa enipa woto the whole day obu okura wonu obi na ehye dabre adwumam odi dwa o businessman bi o mazi o pharmacy niema o ton niema wo store mame papa se wan hwe yi a abufuo nti obekọ adwuma no pa akopima nwumere ya nto hwe prophecy watching you live from Mass City mo ken nyankopon hira no pay medofo nyame asem na no pay me ne wo che no nyame asem no me ne wo che ye kan asem ne wi a megina so asere mpa bode ama enye wani a obu on ma ye kan ogura dwomo anopa obu on ma okodwomo anopa ne se customer bi ba na nchen
in mame na onyema sensei no asum no ajaguo no asum no ajaguo no asum no ajaguo no twontwon ne mana saa mame se wanhwe yi a wanhwe wakoma yi a ne woye wodwuma saa no waba no pasa no a wososo niema mu a ojagum na uhunu se wo hawo no uhunu se o betete wo no bia no wono na oye obofuo oboafo bi a obompa ya homache no ko adwuma mu no onyame befa no so ama wodwuma na pagya bet wakomenti obepam no wakomenti obepam no ebiasi bebre obo ko adwuma na obi besoso ne niamem na one top pe. Good morning prophet Joyce Oben one top pe ai ana before ba bebonsam anope na mebeton ade na wo free ya soma wo na wo de balok ebesoso me niamem wo de balok ebe kama no pay se ya soma wo nyame maame mo bufo mrafo onyankopon te suro tie mpaabo na ade bia wo ye bia wo de fa nipa so on se perifo kra kakasa bi se you can say customers are always right. We adwadini na wutie mi a pacho fasase we hye wo adwen ene wakomam. Customers are always right. Dia ma adwadifo bebrebe adwuma samon koso. Otoya yanto. Onye good customers nyina ye kokko. Ensesa ho. No one na customer ekon. Otekem kristoni otekem. Ensesa ho na ne bu ofu. Ebewi ase na ayenu abore ewo kanim. Medofo anopei shewobufu so ate. Shewobufu so anopei ade ebechi obasori adware akwadwuma. Meserew emavu abufu eni wanim. Yes. Oya berema o hweme enu anwumere na anadwo no obo modern senka ono oyiri bedin kitahudie ewo nafemu oba na amfa ma emo adwen se anopei. Bemebu ono ma se ne yire amfa sade na mane pe na bonsema kasa kire ne se mako homa biem. Upie frifie kure ma. Enkura no kura na nhwe won. Enkura no kura mi se dabre nya o ma. Bewi ase na ode sa bufuo na kogura adwumam na ne nkura hye na se wo adwumam no okwa no oteatea wo medofo emma kwan ma Satan emfa bufuo so ense wo nhira no pay oba life no so ahye mai oba life no so ahye mai hwia megina sempa no mutumi so asrempa aba ma hwefo no madofo a mo join life yi. Yeah, bright. Nyankopon sha menim se abrochire hoboko. Onyankopon sha wona mama. Ere abusuafo ni nyina. Oba life no so ahye mai. Be se me no kasafa abufuo ho. Obi asofo. Okanya mesempa o. Obi asofo a che se ogina domanim ekyere and message ba utum say yes. We are anointed. But ensempa ni nyina achi no kokuboni bitinimu. Yes, obi esampakani said ya mi preachi. Obe preachi afa salvation ho. Nanso be wi ase no. O preachi wi a kokuo bitinimu. Medofo, se wote sa sakra. Sakra. Every say abufuo se eyi ne ho ade a enioma eye nyina anya papa. Se obufuo a ade bia obeye bia no enya papa. Na abufuo kura no e de pressure eba ho ankasa wo so e ma wonya honam famu pressure e ma wonya akoma yade oba panat good morning good morning prophet morning oba pa ni se awurade adom ho ye be se me no kasafa abufuo medofo abufuo ne ka ho asem hwe Ghana ha nansan enema bi ekokọ so sorry enema bi ekokọ so yete hanuma na ebeto abonten se inspector bi atwitwu akokum ne girlfriend all because of say was say wachiti no afa na chi abufu eba owura no mu ntino otwitwu odiewu otwitwu no wodiewu ya o ma bebrebe ahia o makwanhia wu a
omadofo omo no omote abufuo nti omo agye omo kra afiri omo nsem nti abufuo ye wudie kese a medofo se eno betena untimi nya biribi papa bia wa brabom nti na no pay mesrew control your anger she wabufuo so udofo bia wo pena asem wakakasa bia enye e de akyerew amo anya abufuo bi ewo ne ho mesrew hweso hyeso na wabufuo anyegew amo ankonya abama ne wabufuo anyegew amo nhwe wonhyira ngo medofo wabufuo anyegew ensi wonhyira bi kwan a na otwi mu no ebai ensi kwan bepasem no usu asem bi ewo Ephesians chapter yankai Ephesians chapter 4 verse number 26 Ephesians no was say Christopher abrabo pa ho modemo oba life no so a mesrew like my like ne di nyame pa na mo nhye emfamaye oba life no so a hye efamaye oba life no so a hye efamaye oba life no so a hye emaye oba life no so a hye emaye. You read the book of Ephesians chapter 4 verse number 26 or say a Christopher abrabo pa ho modemo a Christopher abrabo pa ho modemo sa so no ye wa abrabo pa ho ye wa abrabo pa na ye wa abrabo bone medofo anopai die na wo bo medofo anopai abrabo no mudi hen na wo de si wone so a wadadwene ho a wo bo e ya abrabo pa anasa abrabo bone me na wo kasafa abufuo ho abufuo shi obufuo so anopai shi obufuo so anopai so ye kristoni so nye kristoni so ye kramuni me hyerɛw hye obufuo so anopai na abufuo eye honhom a emfiri nyankopɔn a se eno betena e ma ntimi nya ade papa bia wa asase so na ebebo nhyira bebere ato agu odwuntuni bi to odwom o se me bo bra pa wote ya se me jai bone ye na me ye papa mi nim se urade o baby kwan bi mame pacho me do fa wo hwe me to sadwum bi di machi ne tie mo nsam no se me bo bra pa wote ya se me jai bone ye na me ye papa mi nim se urade o baby kwan bi mame se me bobra papa bia wonte ya me do fo so bobra papa bia wonte ya se me jai bone ye na me ye papa mi nim se urade o baby kwan bi mame. Hallelujah. Semenu mienu bomoden abo abrabo papa bi wa asase so ya sitinema no payi a merofo me hyenkom to abrabo so awurade Yesu Kristo be gina ne tumi so abie kwan kese bi ama na kwan be bia ma wo anopayi gese wo hye obufuo so. Yes, gese wo hye obufuo so. Enipa bebre entima hye omabufuo so amene omoda afiase awiade awi omu hu bi nipa bebre entima hye omabufuo so ebra asem bi siye ebra wote kasa bi ebra obi dan ne yo bi adia na enye ede kire no ene wafa ba abo obi amene ya sentencing into life in prison obi di ne sa guniti o obobna na bufuo wantima hye so nti ono ankasa ne ba wabona makwara no odakoma. Those days minimum bi ne ba yade a enye ema ne de bufuo etwe bet ma bet ne so akura na ni ha na ni achi ha pau na pai ye ba chi ne kotum abufuo nti o obi adi obi ba dem obi adi obi ba edem
obi adi obi kunu dem obi adi ne yere dem abufuo nti adwuma obi ye ede pena no aduane ya pam no because ade a okoye no eni adwuma ne mra nko ne masako kan ya ne buafu ene watifie me do fo anopai hye obufuo so obi nyame ne pa enko bre no wanse tena asofo na ase ema onyame asem no fa asofo na so etete no a enka sabre ka onyame bie kwan ede na gina baabi betabufuo nti ontimi ne nyame ne pa na nante nko so ade a wo ye na enye no sofo no kokan ne buafu ana menko ana menye ana menko sa wo ye de ya enti nka wona mo nte ana yanka Bible Ephesians chapter 4 verse number 26 wase mubumfu na mamonye bone. Get angry but don't sin. Get angry but don't sin. The brofo no senye kura makan wi e mekan wate ase mubumfu but mamonye bone. Medofo osomafo Paul me ehu asem a e watwo no ha se abufuo no e wo ho wo bufu mesumi bufu nyase ye kanya me asem tie be dane na neniema abufuo no medofo a wo hwem uwobi mensumi wobi asofo wobi kakisifuo wobi Yesu Kristo a yesom no ko bazaz ne bufu yi onyankopon ne bufu yi nti abufuo de e wo ho berhweyi ana wa ma abufuo a ewuo mu no and lead you into sin anopai medofo muani na ho muani mra ho so se wanhwe ya abonsam befa obi so ama abuofu ama asewu nhira obi abone ama pabia toagu oyo ba utie me o hwe me o pese bema bi bema na wona ne tie no wona na date over be 1 year 2 years o reso obeye ohoade o meye ohoade nyina no umuade bema ka ba ko no akanan enti bema no hunu se wo onye oba anase onye marriage material oba wo kokoɔ bede na bema timatene sika ye ohoade oba wo kokoɔ bede na bema timati sika ye ohoade bema wo kokoɔ bede na otimi ne oba ba akwa tena John se osisa mamu sa okokonoa 1 2 na abuafu 1 2 na abuafu 1 2 na abuafu medofo mone mra ho so anopai oba life no so enko share video no ye ho adura no pai sa wo pese wonya wo breakthrough so wo pese onyankopon no monyam ne nhira ba so anopai na wotwe mu no uhu na ne monyam na afie mu no wo kwan bia hwe obufuo yi you obu on mobile life mu kura no obeso ahwe ohwe se wakoma no eye a wo ahobrahye a yes obu on mobile wakoma wa obo wakwan mu a obeso ahwe hwe na aka se mema nyina me nyame bie kwa ma me a mebe ware me so me yere hwe bibre abufuo ho ade akura nya abufuo kura na me boapa na ma buafu ohwe manim asempa na me ka kire ono na ma sheda na mama me buafu gidi nyankwa da asem kura ofremi amemfa ofremi am akate no na me act different na me hwe na adwen me hwe na koma no se de tie yes me hwe na koma na adwen se de tie se enti se ye so 1% se ampaware na ba so ne ware a na bibisi na bufuo ba me hwe de obeye obu on ma ne bufu agi se ohwie nsuo nyu obie fridge mko freezer eko yi blog edi gu bucket mu sansuo ta ho ni ahwiegu kwabrane so ansa na bufuo na bafom eye hombone oba life no so ahye mai be se me no kasafa abufuo ho na mehwia asema ye ken wo bu ho ma abufuo tin mu no esore a enema eye na airtie ana obi a obutimi fu a obufu se kinkire ya edemu niam nyina no wahye no oni ukunu na tie obufu ana edemu niam nyina menema bi na ye wo ebukrom estate metena so many years na one ode no onye no hwade one ne gen na tie sia entokwa na oba no bufu a fridge ne da bonten ne bufu no ma ayon so
nam ceiling fan the ceiling so the bufu a obese demonium nyina TV o ma dia so ne bom pan kokobone ne binu no nti owie sa abon so akotena se no home tue etina ne so afena no open krofo open TV ahwe merafo aye kokobone nipa yeti asase so no ye ho ahomete ti nipa bia woni ne be hia wa abrabo mu biada mesrew nyan ho abotre hey wobetima kotena kem ankasa betima kotena kem ka no de wotimo no de wote ne nche no ne ye obe ya kirew ene ani bi ode be hwew ene sede obesi aya no wo kem no se wan hwe yi a obenya no abufuo yes obenya no abufuo ahwere wonhyira eno be bi da obi abrabo so eya bufuo a onya ya wantimi anhya no ho so no amakasa bi afiri obi anu abane nchen yes medical catcher say so obi bufuo a honhom eba ne nchen nye o se bufuo no ba honhom eba won nchen enya papa yeah good morning Clinton, how are you doing? I mean if say urade adam ho ye me no kasa fa bufuo ho hwe wo bufuo ye se oton ade oye businessman nyabotre our customers ho wajo obi adwuma na oye time a wo hye nipa no apa ho wa act strange bi a kire o ma o pressure nyabotre ne nkasa nyabotre ne nkasa obuo otwo kwan so enya hantan so yo Mate Clinton menu a me bompa ya ma why me bompa ya ma dia na pese me bo hompa ya ma ya type bra na ye nyina so bompa ya mfa ma me hwie na masere onyankopon sam hira bambo tumi ni ahoden ni nyansa nimdie ene won konkona ba ya mu dura ye betimi dia boy bra asase so me wi a me bo sampa na ma hwefo empentem free life no so empentem free life no so nko if you say abufuo ye honhom a awie birem no bonsam ejina so esen nyame manhira tano pay control your anger said ya samana obetie sitie biara no emfa samano ho ensamu nhye mu entu anamo wan koye bone nano owura bi ne yefra ne naba ne friend naba abige kunu David suma na soja fo ko ne nchen se me ho akere me soro ne na pamfo pemekume etima bedi sira so baduane ne me suo nyina sa enti boa me na emma me masoja fo na duane ni ntimi ni ho hae ne kai se wo sira so no umu onwan na onyamoa me ne masoja fo ebo mo bai David soja fo no ko duru naba nche no was hwan David Wani Jesse ba na me matome pono emma me nko anu aduane me fiefo aduane adie no me mfa maduane emma David huhu niwe Bible say David bufui na osore twene nkrante ene na soja fo to anamo say komo ko sai na ba ene ne fie ne na de nyina na asranke onyankopon say a many bu hono ma omkita the spirit of God etu mu to anamo kono ena ebige sore ye efa nuane said ye ebeso David na sojafo nyina na osim kohia David ohu David pena obey ebunkotodwe epa David chaw say me kunu de said ye ni su ene ne bante ne sa na ne dintie enti ni na koma den ye chi ene nsam a okato so no so emedi moja ho so hallelujah emedi moja ho so nti fa no bone che no Abigail ajojo David yakoma eberebe suyo no Onyankopon no ana etua naba ade a woye soka Onyankopon ma abofo bi kun no nti medofo anopai ade bi obidi aye obia ama abufuo aba mu bia no mesrew yigire nyam yasam so atufo akasa kire o se mabufuo ntwa
Mabufuo ntwa. Now Bible say Ephesians chapter 4 verse number 26. Wase moma awia enkoto mabufuo so. Ema awia enkoto mabufuo so. Asem we asechire ne say. Ema awia enkoto mabufuo so. Na mubu wase ema moma awia enkoto mabufuo so. Na moma bonsam kwai. Okay, English na. Wase Ephesians chapter 4 verse number 26. Wase, if you become angry, do not let your anger lead you into sin. Do not, if you get angry, do not let your anger lead you into sin. Ephesians chapter, I'm reading from Ephesians chapter 4 verse number 26. The Bible says, if you become angry, do not let your anger lead you into sin. And do not stay angry all day. Do not stay angry all day. As you know, Papa, mo, nyanko ponsha, amen. Share live video no mai. Do not stay angry the whole day. Obi a driver ni otwi trotro. Na meti ni passenger baako di achinye usika lorry fare ho a. No ekura nipa o motike no nkwa no so asoso. Eja driver be wi ase abufuo nti otike mo concentrate wo kana wotwe no be wi ase no de kana kopem. Be wi ase na kana ko gatem. Sa oma ubufu the whole day enchant me mauncha yo abofo mpo mauncha. If you say adwen no emo ayesum esuma be kata wadwen ani enti de obeye bia wa brabo mu bia no entimi fa nhira no emu nkunimdie mmerew ti anopai me dofo a wo hwe me. Try to control your anger. Show abufuo so medika ka che say onyankopon ofa nipa so ene bie yedie kwai ofa nipa so na ebie enhira kwai ene manipa. This is one way ya on adeketu bi abufuo beba mu na obepam wade pa bi. Obepam wade pa bi. Baby a wo kwasore no. Baby a wo kwasore Nyankopon hunu se wo ahobrase. So ti ase wo ahobrase opade yo. Nti aso dem no siesie ho kama. Yesma na okọ, yesma na afa na